Esuafo nyina yɛma hɔn akwaaba ba Apodels Mfantse Kwasasua dwumadzi yi do. Ndɛ, ɔnnyɛ kyerɛkyerɛnyi Appiah na ɔdze adzesua no reba, na mbom mara. Na ndɛ mpo yebesua abadze. Ma yerubesua no, meserɛ wo twɛn na mentwa moho mbra na yɛmfa nhyehyɛ do. Seseiara dze, mutum ka Mfantse nkakrankakra osian Apodels Multimedia Mfantse kasasua no ntsi. Yeedzi kan dze kasambirenyi no ho adzesua a odzi kan na ma ɔtɔ do ebien no abrɛ hom dadaw. Ndɛ, yɛdze ma ɔtɔ do ebiasa no so rebrɛ hom. Owura Kanga dze kasambirenyi ne fa a ɔfa nyimpadua ne nan ho dze kan aba. Na ndɛ, yɛrebɛhwɛ kasambirenyi a ɔfa nyimpadua ne yafun so reba. Ma yemfi ase. Ma odzi kan yi, Ɔafa yafun. Ɔafa yafun. Kasambirenyi, ɔkyerɛ dɛn? Ma ɔkyerɛ nye dɛ onyinsɛn. Ma yɛmma mfatoho. Esi mansa afa yafun. Ma ɔkyerɛ nye dɛ esi mansa nyinsɛn. Ma otsia ebien, ne yafun apae. Ne yafun apae. Nkasaberenyi, ma ɔkyerɛ nye dɛ ɔamee mbordo. Ma memma mfatoho. Adwoa ne yafun apae. Ma ɔkyerɛ nye dɛ Adwoa amee mbordo. Ma ɔtɔ do ebiasa, ne yamu etsim. Ne yamu etsim. Ma ɔkyerɛ ara nye dɛ onntum nnkɔ tsiefi. Ma memma wo mfatoho. Adwoa Mansa ne yamu etsim. Asɛm a mekãe yi, ma ɔkyerɛ ara nye dɛ Adwoa Mansa nntum nnkɔ tsiefi. Ma otsia anan. Ne yamu esiw. Ma mekãe anaa kasambirenyi, ma ɔkyerɛ ara nye dɛ onntum nndzidzi. Ma memma mfatoho. Kɔbena Ebo ne yamu esiw. Kɔbena Ebo ne yamu esiw. Ma ɔkyerɛ nye dɛ Kɔbena Ebo nntum nndzidzi. Bio, ne yamu ebue. Ne yamu ebue. Ma ɔkyerɛ nye dɛ otum dzidzi. Mfatoho nye, Adwoa Mansa ne yamu ebue. Adwoa Mansa ne yamu ebue. Ma ɔkyerɛ ara nye dɛ Adwoa Mansa tum dzidzi papa. Ma ɔtɔ do enum, ne yafun abɔ. Ne yafun abɔ. Kasambirenyi, ma ɔkyerɛ nye dɛ ɔkɔm dze no. Ɔkɔm dze no. Mfatoho bi nye, Kojo ne yafun abɔ. Ma ɔkyerɛ ara nye dɛ Kojo ɔkɔm dze no. Ma otsia esia, Yafun kotoku. Yafun kotoku a ɔkyerɛ dɛ ne yafun no mu ebue. Ne yafun no mu ebue. Mfatoho bi nye, Adwoa Mansa ne yafun kotoku a ɔkyerɛ dɛ Adwoa Mansa tum dzidzi paa ma otsia esuon. Okitsa ɔson yafun. Okitsa ɔson yafun a ɔkyerɛ nye dɛ odzidzi dodow. Odzidzi dodow. Mɛma mfatoho. Ansaba kitsa ɔson yafun a ɔkyerɛ dɛ. ansaba didi dodo. Yɛdze kasambranyi no ho adzesua a ɔfa nyimpadua ne yafun ho no aba ewiei. Naaso ma menkaa wo kakra ma odzi kan yɛhwɛɛ ɔafa yafun, yafun kotoku, ne yamu etsim, ne yamu esiw, ne yamu ebue, okitsa ɔson yafun, ne yafun abo. Yɛdze kasambranyi adzesua a ɔfa yafun no ho aba ewiei. Naaso ma osi ma ebenya bio anaa ebenya video bio ahwɛ no, yɛreserɛ hɔn, wɔn subscribe to Apodels Mfantse Kasasua dwumadzi no na wonya beberee nhwɛ. Makra hom, me dzin ara nye Kyerɛkyerɛnyi Aba Esi. Meda hɔn ase. Apodis Multimedia yoo! Yee, me Mfantse kasasua no akɔ n'enyim. Apodels Multimedia ayoo! Apodels Multimedia, Mfantse kasasua no ayɛ dɛw. Ma hɛn more!